Still, say I'm not doing the money. Sanity, Nakasi, look on YouTube, Nakasi. On what many you know, Yammy, I am a Nakasi. One in the cream. And I said, I'm not going to have much anything. Or do I back? The crop. I said, nearby the buy. Yadi Yamu, getting about the way and some never be unfeasted here. I am to me. Now, with your talker, the beer good. As I say, I am if you are Bonivian, a guy here, a few Russia, a doyendy, and yet Yana Fiafi, Hana Yama Hada, the Busua, Tinamna Mimi, and so can has a theory. To say, Namu Fiade reply for Patasi. Rima, a Kokoma Muslim. None of blessed so to my be. See, I see a passenger me, I saw Peba, Koba, a Kakaka. The soon from those who are getting in the categories in the Biblia. Tia, said you would say, young biscuit, a toy to your no here, any insu. Any woman did a price, said the way to young boy, and yet a fiadi. Said the Tibia, and the pump to see a Basaba. Said you a fish at that day, Ubia, yes, and you obey a papa. Then you probably did Bruja, the Bruja Nicho, so they know with me. And no see here, I see. Until you are so a boy, you get to the other boy, and young boy, I don't so answer. You better trust na every communion and so now if you are see only party I say how many pounds say nipa sunti the nipa tiase the nipa nti the nipa ho na dia ba ko so abesra le say dey wo so wati manya o pepa ti o so be boa enyanka ni wisia na ofasa ade so an dia so ho dey there's onyankopon mi say nkonu ya na betima so an dia so ti de bia say de meka na bia say bia na komam obi a woni tiri mo ponti a odi ebidie ne mo ade edi akira ne se obeye adepa na eso etima bo a okra fi se nipa oye papa no am obi no na wo so ye ma okra aduane di on se ye na no ye boni free tete ye na no bio ene nchirima ne bi etua so ka etwa so aba ye na no bi ye papa ene nchirima no bi so ebi hu fa so nti bi ase ade bi nipa da se no bi bia enye ni penti oye de ma okra aduane bi ana wotimi to nhira ene adom de ma usum nchirima what you say nti ade a mesere wa ne se enkwala no fa se de wa ye ne me so be yesa ade mu nkran sha mesere wa ne de bi be kan ho ne se nya atenka fa man kwara se wa kasa wa wasem ba obia wotiri mu pa odete sa adwumadi ne mu ma atenka no nya adwuma se de bi a meka se wodo obi a odora yemwa ayemwa ne ko ba bi enye kro nya atenka ne yemhihye de man se a said the Econi, I was a Shasawano, who be free and none of Kutumna Ba, Sebe, in the Tibia, Papa. And the Sabian, the Messer said, Messer said, Fasa command, any atin car for Mampala, and the Yangopo pen away. And a yeka, and yes, he had the cockubie. It's the one. You ye, and yet one cassa, and find yet one cassa, Sebe, we ye. Enfanye wankasa wayi na emum se obebua ma okra etimedidie enya ahomegye enya asetena pama na me ade adesira nti onyankopon ya adoma se ne tibia obehunu why enye bronya asem obehunu emwa kakra bi e obia no e de beboa na zo so odi a hwehwe ne mebi kakra nti be se home kakra ma atenka no Otono
Ndia mesro why isra wa na bibia woni bre bibia woni wie ena di obedua ho no na betwa di bibisia you are before Nana Kesse TV senya de bia ye no na afi ni mpre no suo ni na Samre de how you pay the price ewo ekuna Reverend Kokudua ono ena Samre de enkwale hye nsa ahwefo a mo hwe ye chichire benche ye Nana Kesse TV yeso mamu insurace na waje nti wo hwe ye na oso kakra bia wo benya no se wo de beba ha so wo de ba besi Nana Kesse so yin se insura be fu mu aba yin se ye kan mo be ye na ati ye nso ye ni e de amaye ti mu a tituru mu wo kona asono maso kwanta agona we twere papa nya ko da achi bia ye be bu hu akonta de a kire no se wa nya ma nua no wa nya ma me no e be ye dwuma Samre de me ko director oda dwuma ya no Reverend Kokudua ho no so kakra ode beto aso no ananse obeka no na afi ye de mo enso esi yanti Reverend Samre de dia na dia wo a obeka be opika ye da nya kokwa asi se akwanya we abon we se big brother senior brother Bretoni in fact me after ni bitem ya ro e ka che wa se ya ma fere woni wa ye no mapi mreku a o ye ma ye so on hwe ni chi ye se me kan se wa ye ti se de o ti be bi na me ka se bi hia me no o de bra mi ya o musase enti o friend ka se na beba la ile de ya no bon de de o ka se na beba ye maniso se eso me twa me le ba se la kanse pi adima we no ye akoma adima na eso ni tum se ya frel Yankopon wa fru dia de na tutu ntiru bi ade ba kwa oni be bua sa adwumade yi eye no pebi so what be ndi no pre abanyamia eye nyina wo yebu o ka chere wa che bitimi aye sa no ma yi na aya de wo je wo ma betina wo bo ani ade no bi so what be ehu akara ni se wo pa oni ehwe ni ona me da si ne afutura o do mai ase ebio so no esa danana ni telefoni na ase aba be so no kwa nwene se obedidi ene na form so bi be budget amena tell you bia ye no de one ne man nti obi enya tina se na wodwene se bi ye na ye ni bia na wo penya mesua se ne sai ni pa nti na etimi aka se ne me ma ne me ne penfo se kwa ndi so ewo me ma ho ewo no so kwa lo hanisha ya bede sisi akura mo bai na midi machi ko cement ya me ya doma ka ka na ko ni main side bon kasa be bia mo si ya kasa ya bradi adom ya tara pain ka so go fa ta ko ya bradi ayi ya yo pe ni bra ya ana so sa mama ba be bo cement ni boy na ka so glass ya insha ba bo du ba ne boy insha Allah go be we dey oh many astro why astro na many astro para di madam nyina amaso mpacho se wo hwe ye so se de na kan na Kesse wo hwe na Kesse TV so na wadaroma o mo ni abaso eyi o se ya de pa na de ejan na ko na mo so ti ya mi shira obi bia mi shira na ani ben for no ba se go to ye ko ko shira pa abunyira amaso for Samre de Pantrefo Awrade e de atona koma so na enkwada nyina no oda wo mo no afu nyina senema na won so de aseda enso ama Nana Kesse dedika wo de mo twere akokwa Nyankopon na afi so Nana Kesse sanse nyame ofa nipa so na wa ye ne ma ho de no kan se enka wa koma wontimi anya saade because mu ayedne obi adwene a odwene ma ne yere ne ma ane bia no ansa na busia ti se ye ni obi o pepa se me ton me ka na mbia yaye na se ni pa no ho na because so na hwe Samre kwada no bi na e wa he o hwe pala wo mu nyina no enkofo ene mo ato wo mu aguo enkofo na
wo mu maame no wo papa ɛbɛmu ɛna wo mu ni baabi tie ɛna saa wo de wo abɛhyɛ papa fie sɛnea odi kaaka no ne branch no yɛ mienu san sɛ aha no na mo asɛm ɛden kakra ɛsɛ otwere ampɔkwa Nyankopɔn aboa ma sisi wo mu asi wo mu dan enti ko akoma na wo de kyiri na ahwɛ na cement baako koraa no betumi ade atɔ ade abɛboa wo mu a megidi yɛ sɛ ɛbɛsɛ otwere ampɔkwa Nyankopɔn ni sɛ wayɛ saa deɛ no wuli ma me hwɛ na me ne nkwadai baako enso enkasa ewo ha mame se last year wo hu me wa ha afi so wo hu me wa ha wodin de say Claudia wonim fie a wanya mfie say 13 so nkwala no baako eno no wanya mfinhyia dumiensa sɔre me gina ho me hwɛ minuanom a mo wa brochira a mo hwɛ yɛ mumeboa saa nkwada we no sɛ yataade sɛ yɛ ntoma ana sɛ bibia no sɛ Kesse TV de bɛyɛ wɔ mokora anwanwa san sɛ nana no kora kanti no bibia o ka kyerɛ mo yɛ ti mo a mo wɔ London America nana yere no konfo no mu nyina mo hwɛ saa nkwada hwɛ yɛ oketua bi enso wɔ nso eni na mo hwɛ wɔ mo na ntaade ene ne keka ho na mo kɔ enso hwɛ wɔ mo twakɔ ho what's the come then? I have to have been told you I feel I am not doing until Farman, Valano Bacon and Nana, I don't know about a goal. What's through? Padana Bacon and Nana, I found Eden Abono, Champagne Buffet. Impo, I have a silly you tea and a protected home. Umina, you can't for my piao. I will want to one more group. Aha na baby aha me catch am say ya wakoda ko ha adanse die wo mu say ne abusuafo anase ne parents wo mu benya accident dia me papa da ne pie o wa habi fie me nu manyina ne de ka ho e wa habi nti mesramo minim se na na e kan mu beye ya mane nye afinsiade se ne na na e kan no na wo mu dan no a wo mu sie no wo de nkwala nyina akɔhɔ for the sake of that akonta ebibu e dia trotwere ampokwa Nyankopɔn do the cement ba kokora sika wo de be si na na so a kwa bia so pay the price a ɛwɔ kona wo mu nsa enso ebeka ti midna na Kesse TV anem na afi yarapo app na ye ja ampada ye so anse ye ba na afi na no mu edware na ne keka ho edne esi afa frusro ama wa wontimi enye de wode ba ene ne awoje twere ampokwa Nyankopɔn ehyiram ontina nim nkyerɛmo niamo ahwere bia wɔ kwalae ho sɛ ne atwerɛ ka sɛ mo anya ama mi no mo anya ama we no mo anya ama me sɛ na Kesse twere ampokwa Nyankopɔn behira no ehira no nana no Okomfo a mo so mo hwɛ yɛn mo nyɛ saa de we bi na entimwa san sɛ wenum Bible kora ka sɛ mo ma mo fra no kwan no mra me nkyɛn na wonum sɛ wenum o ɛno sra ahemie yi wɔ mo nya yɛ ne a yɛdi bɔne yɛdi mede ne breto ba constituency Mandela mepɛm no ne bɛsan ahyia bio yɛma yɛahwɛfoɔ nyinaa nkwalaa nyinaa so mu ma ma ɔfinhyia po twere ampokwa Nyankopɔn nhyira mo kakra bi a mo so mo hwereyɛ ɛwɔ saa dwumadie mu no twere ampokwa Nyankopɔn hyɛ mo anen na afi nneɛma nkɔ yie ma mo so sɛ Kesse akyiri kwan san so dua ɛden ɛna yɛbɔ ɛpam enso twere mo ne nkunu wie nyɛ ɔde a yɛda mo ase na ma mo ne hwɛ a adehye